Bosome foforo na yɛwura mu yi. Na abɔdeɛ ɛwɔ adesua bebree a ɛtwɛn. Mema obi biara akɔ aba ɛde ba Ɔsannaa bosom yi. Nature in tree anaasɛ Ghana abɔdeɛ. Yɛwɔ gyidie paa sɛ nnua, nhaban, nnomaa ɛne ɛpo asorɔkye mpo ɛwɔ abasɛm ɛne afutusɛm ɛne adesua bi a ɛwɔ ɛma yɛn nyinaa. Enti moma yɛn nyinaa yɛnya awerɛhyɛmu sɛ bosom yi a yɛasi mu yi yɛbɛsua nnepa bebree. Me mpaebɔ ɛne m'adesrɛdeɛ nyinaa ne sɛ ɛnsi wo yie wɔ Ɔsannaa bosom yi mu. Meda ase sɛ wogu so adi akyi na woboa ama yɛn dwumadie akɔ nkan. Nyame nhyira wo pii.